ko akọ yanim ten adika aka acho se ama man kama sem eduru ba bia ye pa enu ntino maame hawa ne nchirikafo no se debi de ekọ no yenso ye obi ka ebeba ba bi chirim maame memo akọ aba panipa bibia boko de maame ya no amaane so kakra na amafo o maame anase wunuanom de ko adubai bai na ye keka kono na ye frɛ momma madika aka kire wiase nyina sɛ me dwumadi a medie no ɛyɛ asomdue enti ye behwɛ a me maame a oni ni nua be madika aka sɛ me nim wo mo enen ko ba sɛ mepɛ wo masɛm de akyɛ wo mo anase mepɛ wo masɛm ɛkyɛ wo asɛm no na me mehwɛ finish no makame no kora asɛm ti ma me nsɛm o mo kan nyina wa no yie ne sɛn me pa cho ɛnya no kora e wo mu sɛ yɛ mpanyin nsɛm am beto yɛ but ɛyɛ abakwasɛm a wo me fie nti ɛda ya ɛsɛm hu enti mi swa no me de ne wo krofo ɛkye na mo wie na yɛtu kɔye na de mpanyin nsɛm a me nim ni me ofa adut sɛ no ɔtɔ asase no ɛsɛ odi sia ma ne ma me sanse krofo ma yɛ dabremu na ɛden nti obeto asase no otenkran na oyɛ adwuma wonkran nti wɔkɔ wɔsa de sika kan ho ɛyɛ asase me papa ɔwɔ me ɔno ne me ma me na de sisa no kra ɛkɔhu tafo empanyifo ɔmo de kɔsra asase no tete no nti no wɔde sika kan ho so ɔmo nyɛ no ɔmo fan start no wɔkɔ aba me wɔfa ne kɔ abroche ya tehwe bi ɔmo sika ne si ho aso wɔde si ne wɔfa ase ba akoso ɛna wɔde brɛ abusua no enti wɔde sika de baaye no ɔmo kɔ pa asase ne bi toy na sɛ so mu sa enya bi di twa block kɔda bibi wɔ ne nsɛm enti ɔkɔ abrochire yɛsɛ ɔba no ɔde owi asase ne yɛ ɔkɔ abrochire ɔbɔ de yare enti na ɛsɛ yɛde ne ba ne bɛhwɛ no saa tam so na me maame kɔ yɛ gikwan so na waba ɔba ne nua panyin no wɔne na ɛwɔ dwobu me nana na kyikyiri kurofo ndwa no ɔmo yɛ maame nsa to wɔn na yɛ apata no enti ne nana no a ana ne ba do a uwie school na wɔde wabɛtena ne nkyɛn wɔse tɔn ebi a wɔtɔn ho a wɔse wɔso tɔn bayerɛ enti abusua ne yɛbɛto yɛ din abusua apata kɛseɛ kɔ yɛ abusua ne maame ne abrewa ne ɛyɛ madeɛ nko a enti sika ne baayɛ a ɔmo gu so a yale sa baayɛ no na ɛso yɛde ne ba fie me maame so deɛ ɔno kɔba na ɔde anyam na bre ne nua na ɛso ɔno so ɛɛtɔn enti when no 79 me maame ekɔkwan so aba deɛ bi di n'akyi George ne wanya 4 years na me sister awo ne ba pani ɔkɔ asɔre wɔ mama asɔre ɛna ɔse saa akora ne di n'akyi na ɔpam no sɛ kofie na wonhyɛ atare wonware me sister pɔn asɔre ba yɛ hwehwɛ akora yɛ yɛhu no saa tam radio ni hɔ yɛbɔ obiaa yɛhu akora no besi dɛ ti ba saa na ɔba a wɔkɔ ɔyɛ adwuma ɔbɛtumi wɔne nam krakrakra ɔhwɛ de ba ɛma kuro from minua ne kura ɔkɔtɔ na warrior so wɔboro me twe ne back to fam ka kyerɛ sɛ wɔtɔn mo maame mo nua ba ɛde asi dan na akora no sika duro na mo de kɔsi dan am de asi dan de ɛyɛ hyia so dan yɛ a yɛ quiz kɔ sɛ be wɔfa ne wuyɛ no obi anim kwan a yɛ fa so a yɛ adwuma no but according to me ba bɛ no wɔne de ma menya ha clear ahefo na so ma obi akɔtɔn ne kura ɛde di na tam ɛne yatam sɛ matɔn makɔgye sika duro de akɔsi dan na wo kura de ka sa asɛm wo kurofuro ɛdan de ɛdan a yɛ ka ho asɛm yi na kyɛ so ɔmkɔgye sika sa no mo ka obi susu ohun me wɔfa baako ɛwɔ Togo sɛ okuta akura na wɔde ne ɛkɔbɔ da akɔtɔn no ɛne de ne nyina abosire mu ka wonsa tete de adwafo mo ka me maame wanse obi ahwe maame abrɛfi asɛm a wokan mu me maame ka kyerɛw bra yɛ wasɛm o ɛyɛ asɛm kɛse na woka na na mo ko da wo yɛ si wei na mo maame kura de ne ba ware mo maame ya de ne ba ware kofi yɛ frɛ guys a wo yɛ sabe gade be mo maame ya de ne ba ware me na na bɛma ɛna ne me maame no me na na wo yɛ ɔbɛwo me maame ɔyɛ panyi de ɔbɛtɔ asase de di maame akyi na ɔmo edidi so but tete no yɛ nkyerem ɔfa papa de fa ɔmo nyinaa yɛ ma apagapade a me na nane de ma yɛ kokofuo bibia ti ɔmo kɔgye a na ɔmo de abɛka dan no ho ɛyie kura de bɛbɛ fie ɔmo bɛyɛ na faso bɛba a yɛ fie ɛnyɛ yie ma ɔkada maame sɛ adwa
me first can ntwa blog ni ento akire ona nkura ni nyina anya dai enya ba bi ntina enti ko wi ase ye da na be ye bebre ye nketo anyina na ye woda ofio na we na didi mu ana me maame nyame to ne nsem ena o se wodi mbetu kwan ena me de me koi ti mo akwantu efie de na ye se awie o fie me ko fie na dada na e wo de na ba kokora ye ebi a ye se awie akora yi maame so nya sika na okohye bia bra wo fie de a wo bre o wo me sister ne na ya obesu ama no ye bubu ni ko da besi na ye de to agwa bomi nwa ne nan kofi dai me se duru abeka de enso so ma no ye bubu mi nwa ne bu onti afa de o ka da na asem maame si mo maame nhwe mu oni eku me ma eda hu nti me eku me ma o ye eku me ma ahefo na eku o awo se ni nwa ne eku because o ka da na asem ade be kina maame ba wu me sister na chi ma nan ne me woni mi nwa nya tokwa woni ne tokwa dua bopan mi nwa na wi ade na ko mo kira bebe no kuma kokko de awo fufuo no wodi we ni nwa de yesuso yesuso ase no ka ne me ne ba pani ne firi enti obetimi awo enti awra ho sambra wo kaka mi maame se mesra ma fa de mi maame ani atutu aka ne se maame no na ni nka fi o because asa japade hunti ye ku ne ma enu ana didi wa na me na na ne be wu 95 se de ye kan ye no ti abrewa ne wu ye no ene ya se kremosu mi maame na wona ne koso ti maame ne bedi o maame ade no on fa bibia na maame se o eso ne de obaji atu na ni nua panyi wo de won sa ni nua no ho eni ajapade nti maame didi nefa ya fa de aka nhwe fia wa anya bone abusuafo nyina to se maame kan abusua panyi obi anim maame na na gya no fa ne maame so ti bi na dan ya no wote na maame te dan ba ye mubu ne betena me na dan nim cause of adidie no enti mu wo no kra me maame ko ese dan no ese woni ni nua ne che wo se won pehwe efie na na yetim no woni ni nua ne nche bibia ti we na dakura wi bi maame panyi no da bia wo sori na muntu na muntu na se maame ye ntu ko ba bia efie ne nya wo dia eye wo fa dia wo se eye ne dia efie no ne to asa so ne sie na so boa maame won ka no kure eno me maame baaye me sister mo fridwo mo baaye mo de nseka na ba kura keto we so na mo 15 years etu mi free fie o me wa dance me maame ko pa ba bi maame tra for 2 years o mo se fie o de mi si obiem ti afa maame se akua adai me amede me da me se mempe me srawo me ni ba bi de mo ko mo nya din na mo ntena ha ti edidi mu anti maame obeba bia o di dwabere me ba bia me te wa na manye na waba wa betumi fo a na o se se be obre da bi oba ta wuti bi nya ne ba wo ba bi enti me mepa me maame panyi ne chew na me sa amra fie ho ba okay ye ko ne kopo ye maame panyi ne chew efri se ya tu no ama na kwotena ba bi ba ta so timi tu ne suru hu kofa haban hyem enu to nko pampanifo chew no onsan emra fie ho o ye komra si a ye ni togbe ahaban keke azri gbilgbo so kalu kago ka from Benin wo we togbe ahaban keke okay yankwam si a ye ne ahaban keke madika ka che wiasema nyina se ye ka habadro pa na eye togbe ahaban keke azigligbo so kalu kago ka from Benin na togbe ahaban keke omudi agro enu ti togbe ahaban keke se wo fomo togbe ahaban keke se brei onu de wontwa moja wontwa akoko ntwa nantwie no atwa odwa otwa dua dabi habaya nemo banyoma bi ebekeka mbom odi firi Benin ba ye no obekeka mbom okeka mbom a ebe manyoma ye kama abrabo na ye den ma unhunu so togbe ahaban keke na ye ka togbe ahaban keke na chira kwan ewo adwoso akwantepo no so kuro bi efire ho bomfa eho na togbe ahaban keke odi ni dwuma usu besi wo bomfa hospital junction fire togbe ahaban keke number na me de ebe tudwa no ansa na watimi afri fomo ababa betena se ne atwetwe nkomo dofo togbe ahaban keke se abrabo na di chimsie ni nyina no enwoma bi ato wabrabo so a ama abrabo unhuna no usomu na apan utare ewaya orofo togbe ahaban keke yenko azigblibo so nkalu kaguka yenkon ho na enwoma enkon kai enfamo 0244 484747 0244 484747 eye baye na edi wunya wa brabom ama wunhunu so
duru baby a spiritual marriage na hani papa ukoye o maame ye ye o papa ye ba yo pagam na se no si pagam no efiri ho kɔ no usika semina aye basa to gwese bra sika akɔ na ewuo mu fie na mu baby ehye nwa ya bra so se ye sika no ne de bo ankoda ewo fie ho enso sika no mu baby ehye azigblego so kalu kaguka togwa haban kekese bra na nyoma be kama pa ede amount bra ne ko yisika akọ no ne mfama ne nkoda ewo fi hodina ente so emfa so togwe haban keke orofo togwe haban keke wo ba wo mamu ha no wadi emfinhia pi na ewo kumase montre so ne Ghana montre so na togwe haban keke said wasi aboa Ghana fo enya asem keto akora enunti azigblibo sonkalu kagoka from Benin waboa manfo papa orofo awade no nkoyie wiase abrabon unhunu so uwie suku enye nne unya adwuma enye eyetogbe ahaban keke orofo ye kotogbe ahaban keke aso ye na yakọ na adie bia ye bambo bia no eyetogbe ahaban keke togbe ahaban keke dia ho fe de ahon fe pa de togbe kura bio da bia ne de ode ba ne na tade fe pa enya sanketo akra azigbilibo sonkalu kagoka from Benin dahome watena say panipa me mo akwa yo papa pacho ohunti sen obi awon ye de yo ede amiase ni adwuma pa omo aye amagana na chia omo bebre na chia nananu mo eni apenefo ni na se owiase me ba wiase a me ye kitikiti kura no na me fi se owiase di ede so endafo nti ade ache a na bibi fufu ababeto anipa ade ache a na bibi fufu ababeto anipa ade ache a na bibi fufu ababeto anipa nti wo solve a na wo be fi se okay eya no ano no ebedu ba bia na bibi fufu ababehim du ba bia na bibi fufu ababehim nti awiase a ye woi uye oba uye bema na se wo papa wo mama wo adiba sase so penifo ka bibi se ye di jawa nye di aswa na ye di aswa na da se okay togwe na yenkomo na etietia omanfo sum nyame wo Ghana ha o sadia manfo si sum nyame wo Ghana ha no ano dene na so togwe Christopher yi se tafra kra na befom na ntate na befom na ho a na omu dwane ane sa adenti na ese basa pacho se Christopher wo Ghana pa amususu se nyame be ya ma wo mu na so so mo bompa ye tafra fo na ho kra no a na omu dwane de ba dia yes awiyase dia uhwese dia awiyase tia ye wanu anipa tuntum ewo na ye san wani papa kokko susu ewo san susu na usa ko busua ye wadua eye tia na ye wadua nsuwa se dia awiyase ete no wo ya nipa na se wo yansa ewo fomu a wo akasa wo badwine hu se no awiyase amebai sebi eye boko nso enye boko sa sanse wo basase we so a de ye wonwane se wo started bobra se oke wo betumi akọ a enye de obetumi akọ se de wo ye de wo penisa ena krisesum no se de wo kai wo mu se anipa betumi akọ aso so nti nebo so no apenifu ka bibi se odi aduane baako tambi adia abefu isan se adia ye fe no adiboni e wasase so sebi anipa pi akọ asole nso anipa pi nsusu asan diboni omudi asole din adi kata anyama bebere so ti ye apenifu a sebi mi papa adi ofami adi basase so enu ene yebe foni na mohene the whole Africa nso no ohwe no
aho sɛ awiase Yakupon boye no odi bibi bebree ade boye sɛ wo sɔre sɛ okay wo kondo nkwan bia wo betumi aka sɛ okay wo bedi abem kwan anaasɛ nkroma anaasɛ lenso Yakupon asise bibia nso so ade ato nebom wo akasa wantu anamo a emboa anokwasem wo akasa wantu anamo jiso tu anamon okay mami ko market akakodi dwa emboa nti anipa pi e wasase we so a de ehia ne se eye protection one protect wo akasa ho a nde a ohun se okay yare bia enha wo no Yakupon bu a ade be chen na yare ababetako so na yare ababetako last month na mambi wa wale ni yere kama odi no wakoda ba ku liesa nti ebedu ayombre no na ni yere ene ni ba omoni na omohie so ati de bika enu nti na ye ya peni no yetumi wale e wokoda kono isan sebi anka wakoda fufu e wo bebia nanka enu betumi akase oki fufu susu e wo nti protection de ehia nti wo ka se okay wo ko asori nti na chese anu no me kasa asori ye asori ye pa muso no foso na wakai se montie ha ye de togu asema on kan montie ha ye kasa asori ye asori de eye baby papa ye betumi ene akọ nti foso na wakai se sebi ye wo ekwanya ye faso a ye de nua nkroma ena ye wo kwanya ye faso a ye de nua abe ena ye san wo kwanya ye faso a ye de nua kontobre nti hihie na Yakupon ahihie ade to ho ama wo se wa mfa wadwen ade ka ho a emboa isan se nde aye kasai anipa pi awale nso ne ho aware agu anipa pi oye adwuma nso sika nso emba anipa pi nso so ye adwuma nso so a sika no nso so no oba nso so a onhu de otumi de ye and bema aboka afa oba ho nde oba no si ompe no bio so nso no nebo nso so oba bi nso so abre e wo bema bi ho nde bema no nso so ka se ompe no bio nso ni na no so omukọ asore nti anipa dwedie sebi etumi sisa anytime bia nti wo ti asase we so de ebetumi aboa wo no ye hwehwemu se de ebekọ akoto ampabo a yetumi hwe se okay we eye message no ye hia sa hwehwemu so ti mi togbe aban keke meti hai enye bosomu ne ho asem na eka ne bo so no ufa wo akasa wo body aka mi akasa me body no enye de awo akasa wo betumi agira da e wasase we so isan se nyame de yeti ne din nso ye kwa sole nso a ye mfa ye ni ade ho no nti ne bo so no mi togbe aban keke a me wa hai mi kuana Yakupon odi sa echede no ade chebese anipa da se ni uba mi ho a ye wo bibi a wo gira sa de no so a anyama bia de etumi hawo anipa da se ni etumi se wa se tramoni na wo akasa obahuni na filifili se de ya na etumi hwe TV nso no sebi mi papa e na kura sa power no e na otumi fa ye ade aka ho ne bo so ye kasa se ya ye hia sofo ntino e ma na nipa omo nya gidie e wo ye ho nso tu anamon yenso so ye ya nipa wo akasa no udi etia e betumi adi aboa ye wo fitafo e wo ho e na ye wo babafo nso so wo ho ye wo anipa bebre wo ho a eso bia ne ho adwuma de mi to gba keke mi to edro ne bo so no wo ya nipa na se wuda na se dae a wutan so ye sunsun na etumi di wechi bibia etumi se wo akasa wo sikasem bibia etumi se wo akasa wo adwuma bibia etumi di yare ade se wo akasa ho a ukọ hospital no enye ye no bra na ye hwehwemu na ye hu kwanya ye betumi ade afaso enya de ambetumi aforso se bra ababe hu to gba keke nebo susu beebi a wogidie ene wo eya nyamutre na wakọ enye sade a anipa daseni betumi ade adada age usika ase wasitamo susu aka ho nti anipa oni anipa wo ho na sebi
usire anase anipa sire a eya na san den ahwe no so nti said ya wiase etem eya na yehwe a na mehura ko mi amewa hai sebi ye kase oba odoso e wasase so nso no me togbe ahaban keke me ko a me yere omo yetem nso anipa baako ohia baako se adibobra onya ntino edu baby na eye mi won wa enti aware ho yo den ayetugba haban keke o say aware be ma bi ho den je so oba waso ye yes no be ye hwehwemu yes say ade baako a e wo mu ni say oba otobe say asetran mo esan say wa nko wale die wo betumi awale no e betumi akun wakasa ntem anase betumi say wasetran mo ne bu susu no say wo ye anipa na se sebi adwuma wo to be ye na sa nde na asa adwuma no kura wo sa tu ne ho anamo sa bisa se etisen eno ti da perifo bu baby se sebi aduane a eye de no udia eya ajabi se de be ya udi bebre a ebe hawo nti be straight for ni na se wi ase kakraka sebi evozo edu baby a na ayama bi oho na eye mi wan wakakra se isan se sebi monsieur pese obeto a monsieur moi se okay pese obeto a na obia boaboa anyama oton friends and store na na se bibia wa bontini na obia protect no kama o pese nsuo no be boa se no pese nsuo betumi ene nso no nebo nso no e ka akura ba na se obo abekura ba nipa nso ya asem so anipa nso nti wo kan se bibi di wechi ana se anyama e hawo no bra na ye betumi ahwehwemu aboa so anipa mpe anipa anokure da e wasase so nti no mesreti for ni na se bi awiase ye ni na ye bewu ye ni na ye be yare ewu mu se betumi ayare ewu mu se yadwuma betumi asei ewu mu se bibia betumi asei amaye nebo so no man jai wo hu na nipa daseni ene betumi akwo afia sase so anipa daseni betumi asei wadwuma awo sase so anipa daseni betumi asei wasetramo awo akasa no obesan ba bedidi ewo beebi a ye be siew ewo no eye dene di famiko yeni na ye beko no amana na ye betumi atoye no wukwa na obetumi ahye mi to be aman keke mi njai me hu ama nipa na nipa da se ne betumi akomi anase bekumi ba anase betumi akomi nti mi ye da e wasase so okay nti no mesrete for ni na se no bana aka obetumi afre to be aman keke 24 hours and obetumi ayame no 0244 50 66 20 0244 50 66 20 and now say 0244 48 47 0244 48 47 ebia na se da bia wo no kwan wa na se ube banso so a eye di kakra twa wo kasa wo sale se tambia meka da bia twa wo kasa wo yem no wo san if I send the WhatsApp na ube di afa WhatsApp udi fa WhatsApp na fa we di ka ho eni wo papa di ka ho o ma be di ka ho eni ba bia wo ti menua ye betumi ahwehwemu ahwo hawo boni a edi wechi na nka bibi wo hose ke ye betumi ayafa ho ye betumi ayafa ho se a na ye betumi aka no ye ka no se a na se uti ase afa ho a ebeboa grofo pi otomi kan se me ko ba bia bre me ko ba bia bre me ko ba bia bio me ko ba bia bre me ko ba bia bio no wan tiatia nsuo fin so a onya su papa no to be sense papa atade we a o seto be akaban keke ni bo adi papa ni bo no eye de rough musu nebo uyi anipa na se wu fi awuya se a ebe ye de se anipa da se ni betum ya fa atade we ade ahyew
nti uti asase we so na se obetumi abobra akọ we nemu a sebi afiri wakasa awiase ni na no ubenya sika ubeyeye ewa wiase a eyedo nti no yewo bibia yebetumi aya ma wakasa edo kese betumi agina wakasa anyomunyam kese betumi aba wasetramo wakasa no ubetumi adie ewa asase so okay nti no metiate fo ni na togbe ye kan sika akọ obi wo sika akọ no ebi wo fie ye hu ba bi ye wo bi wo so bi betu ye wa fa ni nyina akọ togbe se sika akọ obi wo bia na wonim ba bi ye sha betumi ho ayi ama no yes sika kokko na uka ne ho asem no ewo mu different isan say ye wo obi wo ho a wo papa anase wo nana ene otumi di sie no ewo baabi but wo akasa wamfa we ne yeden ade ahu nti e ba no saade a anepa no obeyi oho no tie ade ba de a sebi ye wo kwan a ye fa so a ye hwehwe mu na se ye hu se ewo ho a ye betumi eden ade anepa no chi na ye betumi ayi saade no ade ama no saa sika kokko na wo kan ye no se wo ya kitua bi sedi a anka wo ye millionaire so ahu se wo ya kitua bi sedi a anka wo ye millionaire ena ye san wo nkrofon so a omu ye galamse nso so no sebi ye wane papi wo ho a o kyina so ena o tu galamse na o tu e no so no enam sunsun na e wa asase no so no sebi sunsun no na ompe ne ho asem ntino obetumi aye de obetumi aye bia emfa enya de obetumi anya se de obetumi anya no nti e ba no saa de na se ye de ye nya saa no te na ye tumi ye den ye tumi di saa ne pa no chi na ye wo kwan ye betumi support no na chese sebi ukọ baby na se ade bi nti na ukọye na se wusanka eya so ena ye san wo sika kokko no so a ye san wo de wo busuafie eso ne ho adwuma ena obi ho nso so a ye san wo de ewo asieye ana se ye san wo de ewo efom nti ni na no ye wo kwan a ye betumi ade afaso nti nananom a sebi omudi bibisa ade to ho no ye tumi nya saa nkrofo no dinya na anka ye tumi ade saa nipa no chi na eno de ebeteki 3 days no na nka ye betumi ayi saa de no na chese obia betumi anya sika no kakrakra ena ebetumi ade so ho uti se tokwa o baabi a sika uti se bibi o baabi a sika nti uye bema anase uye oba na se sebi yakopon kra no wambo sika ade ama oba mo because ye bema ye ya nyumunyam ama oba but ye ankasa ye bema no ye ankasa nyumunyam no eno ene ye sika nti uye bema na se wo de usan de hye ubotom na se ensi sika so a ye mfa wo adika nipa ho dwene ho uye bema na se wadwuma na ehye ya hwese de afie ho no ti uye bema na se sika enkura obi onwa wakasa hwese de ho no ye den etie nipa pi ewo ho a to be first de adwuma no ye sese de adwuma no ahye first de adwuma no ye there bi o ye nkase first o tamu na ade no ye no saa tamu no na wakasa obetumi agina unan so na wakasa obetumi protect ade no ntem no wafa no simple ye mfa no simple sa so ntino sebi madam fu baako ena edu so se okay obetumi aware no yakoda kitwa wo ena o si ope oba ni nan sebi ni nan enya adwuma nti ti se de tu basket mu na piano na o yakoda na adentina wo pesa de no o se o pese obeware ni yire na obenante na obi behwe ne chi na obetumi eden akwakọ jifri ni sam nti no wo ya nipa na se wa mfa wadwan de kasa se we so a utumi mbo brada ewa we yesi nti me nka no bebre nti wo a wo pese obetumi ahome no ye wakoma se papa no betumi afadare hye no ade mamo na omu betumi ato anamo aba nti wan to anamo aba yeso yetumi mba wo fie anokwasem na yetumi mba beboa wo okay to we fa manu to dwa number no 0244 50 60 32 0244 50 66
20 and I say 0244 50 66 20 and now me akasa me number 0244 48 47 0244 48 47 me pese anipa da se ni bia betumi a compare togbe aban keke se sa na ya na nkrofo to me ba be kasa o TV show o mutumi ba be kasa o radio show me pese obia betumi a compare me that be me pese obia betumi a compare me se togbe no size private and I'm kind of saying no yes ntino se wo ya nipa na se sebi wo dimichia oho e na wo betumi ahun baby a anokra no eye den anokwase nti mechiatiefo ni na yakopon bua ekwada yebesa ahia okay na yebetumi adi nkobo kama ni adi ani ebia mesetiefo ni na ebia na se we ni gi ring ne ye de boban no we ni gi ho a wo betumi atobi adi aba ye wo de ye betumi aye afa ho ama wo eye protection kashie papa ena e betumi a protect to we no na abo ni din say no ada no bo ni din bibia ye friend no ahombe agembesu ye friend ahombe agembesu ahombe nti wo se ade we yo shemisa no ye simple sa nti ye na ye no simple say no ye simple sa bibi share inside okay nti se e bia na se wo ye bema na se we ni je ho a ko wa ni mu size no ko na wo ko size na wo betumi ato ade aba bebre wo fie but ye so obi ani ni size na e betumi aye ni hu adwuma e be protect wo sika e be protect wo adwuma e be protect wo akasa e na wo akasa no betumi aye adwuma sei aware agu eni yare de etumi di ane pache no e doso do e se be twitwa so me chiatiefo ni na madam ase okay yenko togba haba keka aso ye ewo adwuso akwantempo no so afigyase akwantempo no ekro bia ye fere ho bomfa na uduru bomfa ho akache driver no se ubesi wo bomfa hospital junction na usi bomfa hospital junction emma no aye bobo ye no na wafa bi na wafre togbe haban keke esanse yakotia drobra ni nyina ya haban no so togbe haban keke wo bi enu ti say bambon sempa ne e kan wade a eye azigbelegbo sunkalu kagoka from Benin to we haban keke ena ene no atwetwe nkomo no dofo say ye kan bambo pa de a ahome agamasu ena to gba haban keke kan ye no to gba haban keke se ope bambo pa ene to ring ni bibra o se efre no ahombe agamasu ameka se no go kasa ajemesu mse omukuru mo kasa ne bia do haban keke nanti ekro de ba kora bitimi ko se bra be fa na damfo na afa na damfo abibia be konkai e de ama yenko figyase akwantempo ne so kura ye fere ho bomfa uduru aso besi bomfa hospital junction gina ho ne fere to go haban keke enwa be koso enso e de ama ya asemo we ya Sompa Asem Mpe Nipa di asantema ne Ghana man nyina agi atum efiri nonson ekoni nondusu frijuada eko ni fiada so de adagye ni poso ye kasa adagye su ni poso dia na kyerese ensem ekoso ewo poso pa eno no Osei Aboagye me ne mapamfo asisi sema pomentem me ho ase o de bedan ya na yehu ewo Ghana member ya pene pomasibre kama ni nyina kanfo na sondio ya sonbi maame ne waduru he epacho na maduru ye tu free fie ho no afeni ese kopa achew na sanbra epacho nti me maame eye ma mre odbe anwumre bi me maame no eno aka se bepa hwan chew me maame afie na wa pam me no enimu ma wano ono an request ye eye mi amadwuma otie eye mi amadwuma oba ye no ka se mama me wani mu ma eye etis of madwuma na me ye no enti odi eja no asem no na ye ka kono
Mami yetio. Wọ́n fẹ́ dodo ẹ̀ máa sá. Yetio. Ẹ na yẹ kọ́ pa mi maame ne kyɛw na ẹja wo jẹ́ bibi ẹ̀ mu na mi dẹ̀ mi bá yẹ nti emu ana nyame yɛ adum akwan bi maame na mi firi Ghana nti mi tu kwan ne so ɛde abusua ne yɛ na mi sɛ yɛ adeɛ baako mi kɔ na bibi ɛ ne fi ti mi bibi a mi frɛ bɛrima yi. Na frɛ hwan? Akwasi. Penny ogyina mu. Ko yɛ bibi ma mi yɛ sɛ bibi bia nti edurumire bi no nyame anim afa ne buo ne dɔɔso bu mi dodo ti ma me top cement bag 500 say na me dem je ma ade na me pam on me free me bibi bia ho na me dem na mo me bɔ me enti no me wa broche da kura na e frɛ me sɛ yɛ tu me ma me ba ma me address ha mesra tiefo ne mahwɛfo nyina sɛ adwuma na yɛ die no sɛ bia ku sɛ bia nyado emrada ho. Yes. Enti na me di kan me kasa ne animu no mo amode asɛm no baayɛ no ɛyɛ afofi asefo no mentamo saa na men sampɛ mo asɛm kyɛn wɔ mo maba. That is the fact. Ɛna makuma se nyina agye madio me ka no korɛ ne mo maame no baayɛ no se Oforisuo Aboagye ye ni sei mame ye kata amanfo anim da asɛm a ye kan no enye me na me ba bagyaji o ne mo me bia homa ne to so mo pa mo betie de be koso aye tie me bia homa ne to so a asɛm no ankasa we are addressing the issue nye nipa anim mo pa mo tie ne bia homa ne to so abo de be sikuma sisia enti maame tie o enti meti si atumi maame no nyame anim ne mo ya me da me na si ya dai ti mi jade me ye bia sa ba Ghana te ba na me ye se me hwɛ de etia ye tumi maame frifiri on enti wa mo be ka se red control for na red control for de etu mi no mo abusua ni etu no na nkyere mu be ba se de wa akua kyerɛ di na chi wanya ne ba bi kɔ eye Lydia eni Akwasi kɔ red control se omo de dan ama obi ahan ekobe mfie nan nipa ne niam agumomu na kyerɛ kwan ena red control for omo letter for 3 months omo kɔ hwehwɛ nipa na omo fa nkɔbɔ fie ho ebi ana wafu ma ba ho no abekan ne waba ampa se omo je letter omo afa amre me maame o me maame ma ne me sisters nyina ne na mo tifie ho omo afa letter bi amre obi a so ye no mo sa akɔgye another 3 months sister maame na ama o ye hu no ni nyina omo mfa ma enti say sa for 9 months and sana omo ba afio so mo be yi maame ne niam agu abontene ti omo yi niam ani gu abontene no me sister penny ne ba otoso 9 akora ne su o si timi na ni wa na mo ye sei na o si wo ye kwan o si na mo yi ne niam na tse se kwa bi suo no omo ko twa antro omo ko red control no omo se obi na ba be ha dan sa na omo ntene nka ne mmom omo ankyerem se wo ebusuani pamo ya asem na da so wo red control metimi akobisa eti akora ne nsu no mo si ade mo se me nana woni ho na me maame ya me abrafi me wo guest house wo medoma na metu kwan ti wona ekohwe me ho ama me nti won kɔ ba bia ewo wa wo ba e no mo si oh eti se na nkora no so afre me maame ya no wo ba eti me maame si wo de car no etwam sata no ye ho ya kwan ne nye eti gi se wo de car gi se wo kɔ wan fa kyerɛ saa de wawue no oton mo wani woni red control for year fast e dane wo mo divert wo mo se wo mo mfa e no mo fa taxi call ye ti ma me call na red control for ne ko enti bi sister mo nyina tu anamo ko no mo so ye ni mo so ye busua ni de wo we de tu busua ni o mo be ka tie so nipa ne high time fie na o mo ntene nka e da no so wo mo se ensuo nyunukum obi a watopo be de wo mo se ensuo enyugu ni de no nyina ne se yase me metu kwan mesi dan pa enti maame ne so oje ne dan de ama han na me maame akome wakotena ne ba fie dia oje ne dan de ato aduane adi enti ne nyame anim ma mfa ne easy ne me maame no na me maame di dwa tokoma ne namfofo bi eye ne mission for no omo so se wodi nyame di srame asem na aba no se me ma ne ba bi ntina kora woni obetu afiri me fie on hia dan ne biem ne niam so won fa ba kokora mpa niam ne gu fie o ma ensuo bo no ma de wawue na kiri bai wonua panyin no esa akofa ne wodrop ma me wodrop ne niam akogu kofi ne mpasa ma me kasa ne masem esa kosi ni dem a me no kasa me ma me wodrop da so si omunua ne dem ena ma me so asama amanyame
ampa so sama ma nyame no ye nyame akasa kasa mani si say o kasa mani si say minua no wo pray papa ansa no wo wu wo yale pro nyina da ho no yo kofa wo yes ono so de ne call red control ene mo ya ma me de soso na nyame o kasa bra wadi kan akasa enti ma me se sia no ne tentene tietia mu nyina ne se enti me ma me bu enu wu ye ne na ntena me di pictures bebre ye nyina ye bua hwe ma me no ye di bibia che se enya hwe me kura me bi ko to se ka me ko di summons ne di jan hwe betu fie ni so ena me ma me se ma me wo yale ko ye bi na di jan hwe betu fie so se ya den se enya ne dia ada se court be hwe asem no waka ma anuafo ni mienu ena me obi as ma me wanyini ma bibi ye na ebebo odin aka asem abrafi mon twa na ma me ni wu a na mo ne ne ma no atentam ti se wanya bia si na wanya bia bi tidia ene na ye ne sa ejoma pata kokofuo yabusia ye ni krachi bia aka ababa ma ehu ye fie kakraka ye krachi di enti wona kwaji kokofuo ye wo fa mo so ma ne bi si en fa hwe ni school wo wie school be si ne wa fa abusia na japade ene wo didi so wo de aye na japade nyina wo ma ye hwe wonya kontam a wo bia da japade be ne wo no eye koko ene mpata mienu kata nyina wo no se wo se be boa ti maami wu 2023 ya ye na ye na busua no esi me maami si so mo ka se akwasi wanyini abusua ko ko ede ma wo no ene wo nko school biem ejuma pata so nko school biem kula wo fie abaye ma japade sa na ye wo fam kan ye se wo mu eni ho a untimi fama wo manti be dane japade no e ma abusua yi back na nka maame ha wa so eni di won se de mo maame be di ade 48 years wono nko na ade di so a wa ma ne nua ne bi die ka mo nya ne wono so ni di so na na kina bi woni wa na abaye mo nkora yi dia mi nua mo sori o mo se he ne ha enti ajapade nda so wono ho bibia wo mo nya na ye eya busua ne dia abusua ni nyina dia ya bo na no ya na abusua no kokofu adi ohweso ni wo se so mo nim na akwasi bo no mama ne sika bi o me ba be pam o ade ne nya akwasi dia eya ma dia ani ye ji this year ya me maame anya bi odi ato aduane adi okay eno ti maame eduru ba bi a ya na anye kasa tintin pi chirimu ogitum se edan no a saa biri yetwe ho da wuri o maame sika ka ho maame sika wo mu pa maame ha wa bere papa abusua no wo mutu wo munya asem mo maame ni wo machi da ni nyina ye me maame ba bia ni kumase odo be wura wa asem yenka na asem ne mai mo wo kura asem wo kunu wu ye japade a wo je ama wo wo nwia ya wo ka mo hu won so asase wo do ko ya na eja ama wo se wo si aboa edan ya ye ka ho asemi me maame wo mu se de omo ka se kokofuo wom abusua ne yencha de asem si pi okra pa be che ya de ye nche de ni nyina be ye dan ti se kokoba ne se ye de bibia eche atembidi hu aho ni e ba be che fie na mo beti ase ya de nka ya pem de maame na didi so 48 me maame enim de aka na nim konso ni di so bi se de abusua panyi kan ya na yesu bubu da na ni adenti na bu ani me ba cho me mu dan ne na de ewo mu nie edan no ya tama me maame ko hwe ni nua na yale one ni nua na wona hwe na yale 4 years ye wo pictures obi e di adanse abusua fo be frɛ me maame tira ni nua no ho 4 years wan tu ne to da enti wone ni nua ni na te dan mu ho ena wo wu ye me maame ne amaguo nti wo kɔ wa akese no na wo mu nyina panyi no so yale dadan mu a wo so wone de ye de ne tena kan mu anya abusua fo kura be kan tam gu so se wonim no wotena kumase ye ne maame aye ne wa ama wa akese a no wo gye ne maame ho nsa a woto na ahe ma kokonua wantie tena kumase ye na aye enti me maame kɔ no da ne safo ne man se ya agye me ba ne ma beje enti ye bibia wie adwada na me maame bedwuru ye ena sister ne de safo ne maame na say wo de safoa ne ma no safoa ne nye utuma na ento ena wo ye say ene ye ne ma na eko change safoa nti am wan fa bone kwa so bia ne koje dan no what dan ne man sa na ne nua na ewu ne nyina hu ya ma men kama asem je chi na waji mi sa ade oh maame wo nya de oye wo kasa me kasa twesan asem aka me twesan oni won kana no maame wan twesan man kasa fidie so okay ma twesan no maame nkasa mo nso so ma no maame manyi me boa kura na wo kan wo de maame so so wa sa wo de abeka ye me na me host show no tv make no enti me maame wan fa kwa boni bia so abusua panyin na abusua nyina so ta na chi se de wa ye ne de wa ye din a che obi anko wo mpene
me maame ti me ne konsem ene me mo scan to adwa ne maame agya wajapade abla yi nko afa pata mienu me ko se pe kwa akwaji bi wa maame wo so de ama han opa me so wi a no ebe court wajapade a wo be ya konta wo sabe bi esu wa fe bi bia wo pa be se abusua no enya ayo dollars crash ni wo dollar $1 enya me na me buy fra bro teba no scan enya me na me buy free ga bro teba no scan wo bro scan mame ye ka asem no se wo papa enti no abusua no enyina se de enti anka ekọ na ahema no eya amamre se mo maame adidi efie no pay enti sanya mo maame dia de tete no mo dada se o ma change edani people ntini su yenimu nyansa enti mia na me ko rewura mu a nyame adom ye ko yi dan ne be na ye abrase wedding omo ma ye hu se omo ma me change dan no okay na che se edin no enyansesan nyame na che se na ni nyina eye bosremuka abrase wanchiri kafo na umasa ase ne no sa ma me two flat no hefo dia me pa cho de wo mu ni dan no se de mo kan ye dia ma han ya che papa me two kwa me de ma han ameneji a yo ya me sama fanko ta young rose no dia beguo no twa ne blocks to obi say 2 years isika mu nye dunti dan na ehun ne de see we no na senka ne papa mu abra enya sisie no mu sisie ne a me tuma musuma kwa abroche masi dan ma ye japade me ba se me ba besi me ma me na me mensi enti ade na mo ne ma no mu besi one fresh bi ai me nua mo mre o edan no se kuma se edan wa ye de enti bia mo meka ye ho na nka ye nsi me enfama han de meten wa fidie we so se wo ye se wo ba besi dan so ma me si jana se abaye beku wo mo ka kire de wa wu ka kire me ma me se wo pen me ba ne nkwa mo ma me si dan no na se ne mu didi hu na mo trem so stella oh se de hu se hwi ni wo de ono anya me ye ne je se dro bia ni wo yakopon eni nya me kase aye so mo no eya huna se no sa two flat no come na kosi se me kura sika wo me so na no me ba ma ba ye doors ma ba ye ceiling battens no carpenter me receipt me beto no guys ya ye nyina ye sika wo because ye fie japade e me nya agye hwe ye nyina ye na ya koso de ama han na ka ye de aka abo fie ne ho ban because wo fie ye ne atie nyame adomo bia wo ne fie bia wo ne ba bi ti wo kumase ya de oni bi kura wo ba ko mienu me ensa enti ka we no ke ye fie ade anke de sha abre wa ne monyam so wo ye na chi ansai enti ye didi mu am ampre de court registrar na ka tem se me mpisa mo ba be bo dan we hu ka dan ne de se de mu sika ne de nyame mu de court de court be kan ho advice na me de mo pa mo fa mo peso a mo nkoto mu sika hu mo nkɔ na mo nche dan no ena ye de se ya pene o ma so se o ma pene na da no mo ka se me yi ma no o mo se me ko share registrar de me chain that was the very day na me took mine. That was 1st October. I done na me to Africa. Inti me de me maami ko si wona me kire ne sese ofre a me ni ho. Me tukwa na me piso mo be hu se me tukwa. Inti me maami san wie no mo san ade be si no. Meto aso e phone so. Na che se two flat no so still am sika wo. Ye sika wo. E dan hu sika. Me su me kura me sika wo. Me buy so na ye drawings no. Omo friend say omo de dan me enu ama han nti omo gina onhwe na onye dan nti ona ye bibia wa anye kapre. Okay, I Oforisuo akasa wi. Ya asemo. Baby abna say wa we are never for too much. Ya asem. Ya go computer so dwe di imra sisi. Oto ase ka wo se dwe wo srem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrem ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nko wo mu dia bibiduro ene besan o ya no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me wacho me na no me bisa kwa so kwa brochu Kwaku afei na me beko nen kata krani eh ene me ma connection man for den ko fo sika adwane no anya otu adidi musa no oh
Express Group adornmenti akwantu ayefo opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, any Germany say a tour na say visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, any Germany. Mo amu pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafule Roundabout Accra so Omo Carnation First Light Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. For more Ahmad for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Roll Yasika Chebia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Caritas Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10k Ghana sharp. If you are a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly, not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Yes, Panu Babem. Na mame. Emile bi for the call to paper tata dano say Mami Efufi Nemano and responded 21 days. Pacho, and we at time or Moka said, Sompa, baby, a Dibecobi and found Conami and Dibeco. And on my so, and your court as some early and SMOE. Now, woman to be generous when I'm a change up at the end. And I say, early mamma, and this one is to Abedi. Umiana, dear, no, mammy, dear. It's indigenous properties. The woman the baby was saying will be one within 21 days. Almost responding. Tia no na almost ye kebia. Koto so almost say Danny or mama me the empty no. Almost pene my yenye elibia mama me hawa. Per the register ano kan ye no. Say you be try asem no so. We try to pay you try to pay kebabua. Eba say entiase ye adwuma ne ekoche da na mo be pre. Oh, yeah, they're from all, you know, I don't know. Okay, Penipa informed to say, Namana Domboko. Who did the say? Your friend Kufiaji. Kufiaji also, mamma, why? Mamma, I do say, well, men and Nana Howard, I do as a car. And I just saw the old jump one another step. I just say, I've not said one, no, Nana Council. Nana Council. I said, you are back. No about no free na me dey man say me na be penny dey na wo kan anwumre dey me wo kan say a dan no sa two flat no ana dey me wo adwuma mu that time na me wo tafo 4 months so e ye adwuma na antimage ye nyina penny e fred say kofi memra ntimi kora no that time ye dey adwuma me building plan me draw down plan by say me road go say mo lands commission Santa region ntimi me wo ko ye na say Yajeje or Majeje a dino rent. The scan will fa kwesiwo. No mbe say omu si efifi wono flat no mbe say dey e ka ho. Na am say sa
na me se mate nti okra hona de no ne omkofa obi mesi ni bi e ba nti mi kra hona na me ye de paper no pen e ye sketch and do two foundation bi na me on bo profile no mo ye two foundation ni see na de ni na Sompa FM na me re me nti wono kan sa na me se sa wa kan sa de me re mate nti se me ofa e se be jiro be ka se e dan no mo na ye ya me mage nti na me ono me bibia me kan kore me pem kontompu ni yisem ena nipa no so oni awu wa free mi nti me de me nyina me kosu ani me de aba yima me we asante kosu ya me maboa ma onye se bia te se dia bia na ka bobo yi oh me bo so wo se obo se eyo musika e mo nko ye list bi bai enti se obo se enye saada na mage me da me bebo me memo mo ba akora me mabo ba ako ni nyina ye mfa enji ye ho pajama me hwe bia no wa ni ko asante kosu ya me ni enti nyina so be na ka be gina dia bodua yi se me di oso se eyo musika ekoye list o kan me de o kan nyane atia na o se list one na frɛ o se de dana ma han na bagi ne fa ye ma mu nya panyini ono mu ni no wu o mo nkotwe dan rent rent control no o mo twena mgina ho me ma nka so enti o mo ka se rent control no o ba yota me ma o ma nsom o mu na bu dan ani e ma no mienu Lydia ene mage ene bu no mu yi ni ma no egu ye veranda na chire ho enti ma me de asem friends na na enti wu gina ho sa me ya sai no go fi mi de o se me kremoni me ma va hwe ya ma me ko so ena me sa de ko data fo asiye ade enti na watena wa me yesisi usa ade ye won kura no ye de o mu ma me no ebe ware o mu papa enti ka mu ka kura mu ye yifo e ka se abanomafo ka mu nka ho abanomafo mu nka ho ni nua be ma du jamfiri mi nim no da ne me ye ngome but ye bete wona tohe me ma me na hye dan kwa bi so no say ye de ya no ha abrase wa asefo ni aha na asefo na wona wo mo ma me yes e no ka ye be ma bade a be ma bade a ke bi na firi but o mo ye mama e ti so mo ya ba no makora no a isan so mo firi ma me ne yem no de asante ama me reji o mutum na nti na so me so mi bisa kwesi no ade nti na mo so be pre dan no se mo de na ono ni nua be ma ni nua be mo ba se bisa kwesi se wu nua wo to asase ma o ma me na o ma me wo ba bi wo ba bi na ono na ba na wo yi mu firi mu a nti bo abe wo de de aduro no de ye ka asante pa de a yes ajapade ne ye de chema ma me nka o me nka mi pribi me de me nka mi pribi o ono mo be mi amano na mo be mi amano ni ewie me no me nka mi pribi o me ma me dan kra ho ye me na ye ni wie me bisa question say me ma me dan we see what they see dan was started dan so o see ya na ne nan o bubu nu gu ho eye dan ye ka ho dan me ma me bisa o na ji uska dia be si de Gena otimo ona de number no kra ma katachie flat no wasa na make yes flat na wasa eti ya ji sika meba edan high no esika na omodi fitin ase no sa dan ha na ne complete here that's the point me magene na katche won so ma jeje no for 5 years me na me no omu nsa me so bintifio ba magene frame me won so kasa katche me se kofi aje na ye plan no but so kasa ba uti me na me ye dan plan no sketch keke sketch dan ya nya bedroom plan me na me ye sketch 2 bedroom apartment I had to in a staircase no dog leg and I me ye ono akra je atum eti na che se do mo ka no dan no sikom gigigu ho no hwana na hwe so magene ji ano da bre akwesi na to eti o me magene ka che me eno no mo di si sa da eno ti na me se me ba no ti me no me ni mo hwe me da na mo ayi ni de sa maame trani sei atembidi na mo kwa bi so papa wo se wona na hwe wadwuma so udidi na trama maame trani sei na maame trase na memo kwa memusa na semba ko ame kwa me ye asem na ye ka no na anwumere no muhu ye TV so fefefe
emu nsɛm a wɔakyire wɔ dan mu no ɛnya asɛm ketewa maame 2 flat no me saa dan na di kan si ye no de ɛho no kora de mawie wɔ ma adwenim na 2 flat na naka me pese me address ho na pana member ka say we dan the judgment na ba ya antiase e kwa santima na mo antiase de asɛm ko court efi sɛ aha no me ka asɛm wie na sɛ antiase anya adwuma appropriate quarters ya me de be ko na me di kunim na asomdua ba no ɛho na me de ma asɛm ko enti sɛ si ye no saa 2 flat no ɛho asɛm foforo aba enu ntina mpempi no ya na me ka kyerɛ manfo nyɛ sɛ mani sɛ obi okuma sɛ monten so ne mo me fa me hye so fa odwumadie we so saa ɛne yɛ hwɛ sɛ asɛm na ba ne afrɛ de other party ma me wa asɛm ni bra ne be yi wa no o sɛ ne ba asɛm no ɛyɛ sɛ hinza ma me 2 flat no yɛ hwɛ katakye yɛ nim ɛkwa bɛ na mo fa so so yɛ nyame no kwafu ni 2 flat no yɛ depend mi asade no so ma me ɛwɔ hɔ green ne wɔ hɔ okay yɛ depend nyame ne me dance ni nsɛm a mo ka ni nyinaa tro ukura si me de munua akwaji skaduro me de me kunu nsɛm ni bebrebe 2 flat ne yɛ depend me si mrebo bi be kye na brochire ska de ma me bra carpenter oyɛ adwuma yɛ to ayi saa me ntabo a yɛ di furo so ebro 100 million wo fra brochire ba na abɛsra ne nsa no ma me 2 flat no pagye wani hwɛ katachi ya wo nua no num de si yɛ yɛ nan me ba ka akyire e fra ne nana no oyɛ adwuma ma me wotie wo mo a e be distract wo tie de me ka no mi tie de wo ka ba wotie ma se mi tie enti saa 2 flat no me ka no kore sika no start free he ne ko wie he sika ne ya dede mi tuai ya list ni nyina wo ho ya list ni nyina ne ma tutu nyina ho list o ma ye ho adwuma nyina e wo ho de o mo ka ni nyina ye turo o bai se unua ba ku bi a wawu wa wunti ni wo ka sa ose maami e ose one of friend no say ye sika bia ma dan sika bia ba mi wura nya no kre me ka ni wiase nyina me wiase nyina ati bi enya no kre nti ko wo so bo baduane dia wo se wo mo ka pre ni musu nya ya shale shepa so ya shale shepa eti mi wura de me ni no 2 flat ne de me ni mi nuanom ene me ba ka akyire ti bia no wo mo me gwa me pere so okay mama ye beda se wa address ye na che se 2 flat de mo na mu ya dia na mi si da na utu pa kra mi si da na utu pa mi si da na utu pa da u si da na be plus u be si da so ra o se aya wanda mo janka e fo ma mo ya de mo ba ware mo be preja pade mo ya de mo ba ware ki ya ka kra kan wana ya ja ni dia okay eti ba aje mira me maba mi si bi die enti me no me o from se ma dia mfra me a o ba no ko ya juma o ba no ya wa yesu o ba no wa yesu o ba no ke to akra o sa o ba kete o ba jira ba ya se okay bani wa ka sa we senior we asemo top eye clinic say men kan kira wo say ade bia ya ni ade ho asem bia no fa bedan top eye care clinic wo enum hotel oni ne di hwe ni mu e wo soame na top eye care clinic say ade bia ya ni ade bia no fa bra na wo fa wo fa mfidie na wo ka kira obi bia say si aka ni yade pa na ye ni mu hwehwemu dia top eye care clinic na o screening aye beye ede ama nkrakra na ye de beye ama adwumakuo na afutu sem bia ye de be ma e wo wani hu bia no top eye care clinic o so ofitia adwuma so adwo da kosi fiada anopa no nwotwe ekosi anwumere no num saa na memene da so anopa no nwotwe ekosi awia du be no mienu na odini dwumade nyina aba wiye ene ti aka ni yade ne ababo ani hu ban paade a
top eye care clinic a wono ewo so ame odi ndo hotel na edi enhwe ni mu pa ene nti yankoi na yafu ani yade enso enko da wo mu kama pa maame mwadaroma mubemia mo anu amaye ya yebesre mubemia mo anu amaye ya mubemia mo anu amaye ya ka ebebo e pa esre mu a Obo Heba and Medical Research Center. Obo Heba and Medical Research Center say. Orofo say adie bi ye yade ho asempa dia. Ye fa enkoda Obo Heba and Medical Research Center. Ado ato adumanu eno wo. Eno tie afre yade bia enkoda no. Odo Obo Heba and Medical Research Center say. Wo de afidie no bedoso. Afidie no wo de behwehwew. Na ba bia yade no bia no wo de ho aduro e de amount. Ado ato adumanu ena Obo Heba and Medical Research Center wo wodi heba betes wodi abadwa so enem san yade etuase sisi yade etuase prekese pada no immune booster dropper mojawi anemia dropper orofo yenkoi na yenkope prekese pada ni bi na yenonom na yade asetuo pada eye Obo Heba and Medical Research Center 0257 472506 0257472506 yenkoi na yenko pe Obo Heba and Medical Research Center ni nu bia odofo ye ka bia pa dia odofo bia no ye ka no yiyo ene aponto abadituo wani gi awobenom saa na se wure hososo a ye klobie odofo ye ka bia no a enye bia ni bia o eye klobie ho asem na ye ka odofo se klobie nko ade a ene ye nkotobi ye nafofo ebesra ye eye klobie aponto ni abadi to na yiyo no nyina no eye klobie eno ti so ni mfie du nwotwe na se oba penfo unum bidia na eye klobie na meka fram dia ma wo eno ti aduane bia obedi bia no edu ba bia fa klobie ni bobobi twitwa na nyoma enkonkan emfa ma bia eno ane club maame mesremo baby ya duro no baby ya duro no katachie mesrew maame mesrew pa mo de asem no aba se yenhwe ne yempa asem pumasibire eno ti se mu yiyi akire a yentumi we cannot arrive at any good point mesrew katachie se mo amia ma no dia adwuma no wa hwa yitimi to aso the nation's anchor yentio ya erari nshani pebi a wotia na obi akese ye sina yako yanim ye da obi ase se gimire omuti ya dabi ya meka message wo sisi please obi sisi wo sisi ni bisasa fun sam gra no lawu ndi abalaba ye bo no so amoni amene ne tom de bi wan sinkita anwe ade ye wo de awon sentimentka na mpanyini bu bese yem fa ni ha so nkwa apprentice na fie to bobra na wagina se bema watuma bobra ko wani dan meka asem bi wa se ye pene ne nka ye mu yi a maame wa ade no wowu a enye nanafo de a eye maamefo mienu a sebi omunni ato no omo na omo de a dikwan bi so omo che na obi aba ho odin a wowo no na ode aye bi de amane maame ena amane saa ena afanu bi susu se ye ho odin yakosi sese me se other side bit market say ye che me pem half ubetuma budana na umu se wontimi mu di a den ne ye woso no o se ye che na asomdie ba eno ye no kore eno ne ye pa aka ne wa ha nye nkomo omudie si egodie nkomo omudie yiye no a ne ye kofolo nkomo no a ebe ma afedi asam ne kan be yira animu adapa atwa ne ekotie die mo yira firi se ye ha ade sesi a wode ma ne nyina de aye adanse na yakwa yesi ye nkoche dan no yesi ane afi wo ma oba akwese maami we ye didi so achentini yeso ye maami ni disu bi ne ye busa modie ne wo mu bi wo mso maami ne si ye asase ne de ye maami fo mienu ne dia bo mso maami ne si ye no nso abechire mu se ni ana e wo ho dada na han a wode ma eno na am wode aye dan no na so wode ma han no wode si dan dia ene ye de han no odi ye na obezo maami di bi ansa na ma che no ento asumu
enti osase yenim se ode ma han no no de asidi a ene ampa ne hu wom bi ma me ye agapade na ade ma han na ade aye fie ye ene fie na ye kese ma me ni ho enti anuafo mienu na mbeche se mo mfa na mo ma befa obi ankofa ne de bas ye ditum ne se wadidi so achenti e godidi bi dia then means ni oye na chire ni nyina no na de ni sika ye mo mfa wi amejem gobi antima nchire so ma e billion ana 5 cd ni ade si dan no ni yade chie se sia sa ma ye de wo mu ne se agapade e wo ho dada na ode ma han a na ode ato dan ne so ti se no ode aye na ne ye kocha de to asomu ne mom se ye se wo de didi so ache de a de na ne ne sika ba na ode si ye no because ode ma han odi didi aye na ode si ye no na ye ono ane botom sika ndu ma me didi su didi ya ode didi su wie dia agapade na wo so ne ye ne dia masa ase fa na mbako akopere enti se agidi so ma han no ode si dia ne aye abusua no fa no ni nyina dia maame na sumdie a woja ne ho na wose mkoto aso mu gem na asumdie ba na obi atena ne ba bi na asem de na asem ko nyame ahirehira mo nyina ma bobɔ bra ese mu wabusua fie bi na se ye mo nana de a ana se se bia ye mo maame de na mo pese mu nya di mpanto na gi a ne aye tete na nimire ye musaw so mo tie bi afi a wasie da tro benya ne ba bi akɔ na awurade ma ye ni ahade ne nji ma ye se ibra makɔ bre ho de okɔtena blochire bre de otena Ghana bre ne njiri ma o ma mebre ye waji se ya ube ye oke wadini catch us da bi a wo so obi ato ne o ya to gene na mo kɔche ma mo na nantro ne kra me se me mai se de ne nkabo mu wo fi o mama na tena se na asumdi aba ne ne de bebrebe ye echina ama radio a echina kɔ ahemfie echina kɔ red control abra ye nyina ye nim se ye tena se ne ye chema di asumdi beba ye chini we de ye de echina ne o ye panyina na mebu no wangasa ye ntimakasa atia no panyina no obu akora ono so wangasa ye ntimakasa atia no afi wodo bia na wo kane no ye de kasati ayira no echina wo una na bi twam na bibi aye no obetima da na ni akɔboa ebi na no so ne kura ahode no obi anim ne echina ba wunti no enne asumdie bi wo ha ne amana tena ho abrante obetena papa eche ne panyini bebere but ebufu abenti okasati ano oye nana ono so nim se ne ofa ase no osa eni kwa so na no hye na no onso ebufu abenti ono so okasati a maami tena so se ne maami ba panyi no ne yepe wo se ne maami akasati ndi okasati ano e bi so ebere bi atwa ma na ebufu maaye no ofra na ne maami ana so ode ne ye ne ante panyini e bi ano nso de ne ye ne ba panyini oye nua de ne nso wone ne ba panyi ye penti ofra me PS ana mi nua kuma ma ne yakono ene de ye den ena kuma ka se ona ase asire panyini ka che wa amobra na akoda mu ene ye sei abusua ba ko ma me yenu pe ne wom masefo muntimi nkonto ade ba ko ye ni monyam da kurom na munhunu ne amode be ye no na ada ne bibi sei ene wu pi abontin akora pai panyina sum panyini pai akora sum na sabeta frache ma me panyini ye ona mabontin we na ma abufu se o ma me ni akaseti agotere won sapa mu be ka asem na wi akọ unim sunsun edi na ji panyini bi enyina na no gurabro wadwene no ho echina wajapade a wo nyina no na bia na wani anipa na ode be sori atia yare e be kan wa hyedem afa no nu zo betu anamo we nyina esi awie etimi de mi tu onfo sabe tafraje don drama ni mama me wo faase no na do dan go akufu ado ye me wo faase otumfo opinso otumfo se etumi wo faase ye tufu ma mpanimfo fa omo fa bebo omo a omo nkotena se nwene nkọ akire na omo ncha de ne sabe omo na ndi obi awo ajapade na mfa asomdie mere omo danso mbe ye ni se ya amache obi nkọ obi ma amache no ni oye na de yakura wawu mu betima akonwo se ebi be firim na ebi kọ na ebi be hyehyem na eja na nanom de nyina na eto aso ese abusuan ne do ne mabiem ndu obi anko jama ne nka no mu se ye na ne dia wo mama me yenu pe omote ase ndi e twa mama me yenu na enie uke yesi dan yesi so dada ndi odi ye no sebe ma me ne te ase no na na dan ni ho na o friend yo wa aburu kire se meba menini amedi kura nka be sende ni sika di nyame ya ado na se dan bi wo fie no amo ansende ni sika na o de bi didi ya ensere na aka wo ma me wo ho o de ma han no so de to afie no so na bibi wo no o de to bibi dia mo so ensere because o mo da form sesi ya no mo ni bia ka mo na mo begina sa me ma me nua ana me ma me akɔhwe no di se bibi da fie no obetim dia ya na mo ho so makwankora mo nkomonim ye nko sa ntokwa no wo mo ka atwe ni mom no mo me hwe ne ncha de na sumdie so ne mfa nkwabo mu ntina fie na Kristo kura ko de asumdie no gyae wasi mi nya mo hwe me de masumdie gya mo o ma sa asumdie no nkotena se ebebo o mo ane o mabusua no ama ni monya meda busua nso atena se na o mo pepa adaachi bi owu achi ni ebebusa o mo ho asem se mpanifo de asumdie ato na nnem nkuma na mabese no ebebusa ho asem
Omo mfa so penti bebo omo yaw. Okay, me bra ko ne pa. Se ye ka abusua. Sompa FM. Said ye nenka ne ye nananom odo esi ewo ho ma wo mabusua no enye bi ne ehuni. Enunti mesre wo mo se. Wo mo hwe se wo mo ankasa be ma wodo atimi aba abusua nim. Akoda edi panimu atem. Panimu di akoda atem. Die ye hwe di TV so nye no nyina na mo hu o. Duru ba bi wan hwe ekura ke be gya ntokwa. Nenso so no yemfa mo ho ne yedebo. Se atiefo be kai me a. Se mo be kai a. Me last judgment ya me de ma afidie we so a lawyer for judges for kura frɛ me. Asase ne nyina no afofie ma no a develop awie ebi ni ho ye cha enye yie ye nyina ye dea. Nemom me judgment ya me de ba ya manfo ka ho asem nyina ne say fine. So si say two flat no mo na de omo sika si ye de a omo flow so enu nti no the next yi no omo twema so no betumi akwakoto because ko China ye tibi ton so asase ene omo so ba ye so a omo se da bi still no ano say two flat no kro omo sika wum kosi enkosi koden koda na me de ka mesre pa me ma me afofie man eduru baabi a jamani nka ewo ho me no eduru baabi a me mehu ade akwa duru no ebi kura wa wanyini hunhunu ne sa nyame adom so obi a wote ha bia no mo akra no ade proclaim se obi asinifie wi na we na motwe ho da wure no eno ti se de no kura bedadi no kura obi pa na woka si yakasi ye to asem we so ni adan spiritually a wan hwe ya na kofa asem fofora anu ti mesre se moma adwobre umra na ye hwe kwampa ye befa so ni nkuche fie no because if you no kwa ni se che wi a menyo so se be pi na beto ho ebi di omo de be ma hai mesre pa moma adwobre umram if you se obi akofa kosua we nana ono kura ko wa akire kwa bi so kasa bi wo so ni kwa se firi wanu ba se do bi be wade obewade ya furu ba ko abna se wa no an se wono ne ma no ne wo no enu te kwa bi so obewade kura no a woni nyina da one wumbum ya furu ba ko na ni firi mu ba edi ba bi ama me ni firi no eho na so firi enu ti mesere mu pi se mo pese mo busua ne mu tre na odo bam na enko ye yade enko yi owu asem a Mummy and Shani address ya same way. And yes, sir. A bedroom baby no be quack of fast maba. 0551 0551 Hello. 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 Yeah, friends here for mommy. 0551 0548 now 31 a line there here. Oh. Hello. Hello. MCA from Bra. Hello. Hello. Baby, I'm free with the Katachi. Yo, me bato me kasa si maybe ane dimension. No, okay. Me mama trans. Ya trans ya sani area ya kweni. We prefer mame hawa. Me bana owo abrochia na o kasa no. Bibi se na sem. Oni mano bibitia. No excavator ho. Matafu agu. Yenina ye tie sompa. Na afei so. Na ko hai lobe. Obema me kwan se ni mo buda ni wana. Oni mano. Antika ubusan se o high excavator ka obema kwa me bubu da no. Kana tie. Wasi obema kwa me bubu no. Enka asase na nko a. Oh.
na primrano ente asase no mawo oni ma no operation anti ka wo so adwen no no me so ma adwen no osi muda ne nyina mu hello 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 baby afrefre udin hello what's up yenti o hello mate o kapa yenti o Mr. Moa, the airport hello Sompa what's up yenti o pa Mr. Moa yo ko yes Ramo Luciano I ba ko pe I'm a yura ko pa yura ko yeah prapa hipa na saki guy so kwani here yes trouble omo hwe na omo sisi na omo kamu go me ba ko yes Ramo but if you actually say you also okay hello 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 This is Sompa. Oh, humani di menu. Asem o. Hello. Like say. Hello. Hello. Yeah. Maton Canada. I got it. Oh. Hello. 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 Oh. Hello. Hello. Baby, I'm free with the Katachi. Otomenka. Hello. Hello. Area Labia. Hello. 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 Baby, I'm free with the. Yes, sir. Yet you. It's the papa, maybe on here. Now, can't tell you, don't go in. So, like a video of a fan, like a man, let him not what. Oh. Lie demon. Hello. Hello, bonjour. Yeah. Bonjour. Hello, Otomenka. Oh, lie demon. Hello. Hello. My dear, so mamma, baby, I'm free, young queen in Mebreno. Yet you. Maneso kakra. Hello, Otomenka. Oh.
Sompa FM. Hello. Sompa FM. Hello. Sompa FM. Yee. Kama yako enim katachi mebre no. Kama obi aho den sa akwaban no. Akate. Oh yes. You for free you can see. Mame mo adawruma katachi. Busu asem. Maybe asem no pempen so kwa kuduro no. Mo me antse dantenase wo fitiem. Na yehwe kwampa ye de asem befa so. Na ka mehwe no mafrefo no metiefo no nyina so abam. Na kakasa no kwa kebi baby asem no ko. Producer chara ye Milan no for about 10 minutes in from show we. Chama recap no me chechire na afia bia. Na yehwe kwampa ye de asem befa so. Abufu abade na nso so se yanhwe ni ampa asem wepomasi bra ebeda ho ama ba be ye abusu antokwa enchiri baba beto aso mesrem obi anka na komanto ne yem se kokwa yitwitwiri atembidi ni nyina na mesrem a mumi ntwa so ye ntwa so ebekwa akofa asem fofora ba obi nim tumi sunsu mekura obi akina ko no akokasa na fe na ekutia o yadem me maame so ne kan ye ka wu kura na ka ye afi na wana